Enche bia na this year yeah watch Kyeremasu yeah Dormaa empatemo no mo a krono hye na Dormaahene ase wo mo edibetu dwa se na Dormaahene at tax force bi yeah wo hwe esi Galamsey ya no kwan nam so e ma sa tax force no mo ba na omo betu wo mo wa mrenum ho no mo a kwan omo do mo fa so no nye kra enam so ama wo mo ede hye baako ehwe ne nkwa ewo mu a omo yo ye chetisi montene so ebo pempim so omo maka akoka ma na omo yo ye chira tinte so kokko do chira Dormaahene se ekwanya ne tax force no de omo nam so no wonom empabusu video no na de da so de ka kan mo no na omo ye demonstration ejina mu be na nu asanansa na sabrenim no ene ensem no be da dwa ya na omo chese de ekoso no ha adwene na omo kwa be keka nsem so na Dormaahene Galamsey no kwa wo tubi na untu mesizi wonom se omo muntu Galamsey ni bi e wo honom na Dormaahene so kwa muntu Galamsey ni bi e wo honom a omo enua ba akwa firi mu a eye omo ya pa na wanhwe yesi abo bebesi esu nua so na wo ka se sore ne so a yenka ne saa o se sore ye so esanse abo ne firi pakọ no so a no wo ba wo so nti sore ye so de na chese mo pa mo abo no a ne sa enu nti omo nua na firi mu a omo ntumi ntan anye hwe ha omo hia justice atentene ne dia mo nua no na afi so no bambo omo pe bambo sebe ye omo so no enko firi wono awura na yenkunkum wonom wo kire mu se wo mo kọ field honom krampo no a ema bi kwa de sebi omo yo ma yakayaka de yetimi kwa senso fima wo mo enom enyina e wo honom a wo mo de hunsem nyina beto dwa e wo social media no eso na sabre no na Dormaahene e wo China na okodi ni nkui kakra wo honom na fe no ba bepie mu e wo Ghana hanom a wakọ Kyeremasu na nsema na badu edi atu edwa nyina ene se de course no opoma chewa da braka na enye ntusuye se sa beba enti no sa akoba sa adehye omo ho kan no omo ya akọ ne da kena enti de na badu Dormaahene edi atu dwa wo mrepam na maduru ede na bibi kakra bi ampesen ka kire domafo enkyere yenko China nte China ne nte se demonstration chenkyere nche binumba de no de no kurani ade bia na asi de nkasa ne mpa ne mboa ajombadu antoso mienu memma bia ngu da nkasa bia ngu Dormaahene na mom bibi bone nko aso de me ma onye de nyo na eno nko ade sa ambre wo ha minim abusua na sa de weto be no efa sa kwanya we so na mama chaw pakese na mama bayako minsusu se de hie bi ebede obeprapo na kamprese akoyede akowu enye mpe no na mbrepam hihye bia ewo ho ne kwampapa a sa de we ayesi ye se ye ne ekoye bia oye bi si ye hye ye se police for banye mu hwehwemu na yaka ne se ya wie ade amesre adehye titro be wo Dormaa ha wa Galamsey de abane otua adwombadu antoso mienu asase wo Dormaahene ha ewo nipa ba ko pedinim de Dormaafo ene mengyina he Dormaahene ne hweso ma Dormaafo hini bia ni asase eye menen wa asase ti mesre obi bia Galamsey de ma bia nye bi ma ate se binum bibi osi ye no ba ye kuchuku pejo adwombadu ahu bakura na banya hene no bebe odom na adwombadu a ntoso mienu bede masi akonya kase yesu ngodom papa na ndom no memfa ne benko nsrobe benfa ben niema nyina nto ntie kura sika bede man mekura po ndam fere se sika we nko ade anka metua po de amabe na badi machi na ma he say nde machine aba mi yi kwana ne badi machi me prapra ne badi machi factory ya ne beka ho eno no mesle bia mfa na de ntufo na mom unia wan fa ntufo de ne wo ba Galamsey dia ye ready say wuo betima aba ye ready say prada pa sa de na asi ye ntimi mom eno da kra na hyam de ne say kane ne ba kɔ nipa ha ti se ban kɔ nipa ha san ahenan ayenum ne ban kɔ pambe mfiri asase ne so na si se de ba bia ye kɔ no o ye hino o hima o ti se ye kɔ pamba ahemfo nyina be de animu ahema afo dim ye nyina ye ka ho ne ye kɔ pambe na ye hu ye pia ba firi asase so se be ya saa ato ye nkyem bia nye den kɔma na ne nti mama no so tentene kra America ne say ene haya ye woi
abaninti ni yenya sika ye bɛyɛ saa factory ye bi ha e de bi akɔ wanfie na enya no nko na no wan tesa nko China the factory ni mienu asa na yede oba na ukwotua sika no ahyase ne bɛyɛ factory ni bi okokure bi okɔ dua sidane nti ise onye mienu bi o enkyere bɛ nan na mom osha bosume mienu ne bɛde ye be wia no akɔhwɛ ɛyɛ kama bosume mienu de asi nsuo so ansa na ba nti huo be bosume dunum na saa factory a yɛ kan ɛwɔ kure ɛwɔ dua sidan no na hede na ono so abam ɛno de yɛ ma no nkyere na mom nea mesrɛ ne sɛ ɛyɛ obi na ɔma yɛ sika no ma yɛ de yɛ de ɔyɛ saa de ɛnwane a ɛyɛ ba ba tu agudie na bikala company bane ba ma yɛ sika no ba hyɛ yɛ bɔ sɛ afi bia ba ma yɛ sika ɛde ayɛ factory no mienu na sɛ bano ba yɛ no kwampa so abane nimbe na nane nimbe na ba boa domafo e ma nkoso ba adanti na sese yɛ jama bi yɛ nim no ɔno ɔkɔhwɛ baabi na ɔma yɛ de hye sika nketenkete na ɔde sɛ yɛ asase no ekoko a ɔsɛ no baabi a ɛnsɛ sɛ bɛyɛ no bɛyɛ ti ne ɛsɛ ne sɛ sɛ nipa ne nyina bɛmfa bɛyi ntum obia ni hu adɔma asase so obetim ne Dormaahene akontɔkwa ontim obɛtɔfom na mempɛsɛ bia bɛtɔfom nti ba nyina bɛmɛyɛ dɛ bɛmɛdi machi na adwuma na mi bia bie no bɛmɛyɛ dɛ bɛmɛhyɛm bi na yɛ nyina yɛ mmoa ɛma Dormaa ɛnyɛ dɛ ɛnkɔ so wie nti na agima bedu Dormaahene nsɛm de to dwa no bi ɛna wokɔ ya wokɔte yɛ no so ɔkɔ China na ɔno ankasa ne mpanimfoɔ ɔbɛhwɛ ama polisifoɔ ahwehwɛ asɛm ni mu na ɔmahu no kure wom kwan yɛ fa so ɛma ɔyɛ ne yi baayɛ no na wɔma party ntene broni sɛ justice ɛde ama nipa koro no a wahwɛ ne nkwa no titi no abusua no nyinaa no ɔbɛhwɛ no wayɛ bibi ɛde afa ho nti wɔnom enya abote na kwadu no ɔmde bɔɔl no sɛ wɔtu Galamsey ne deɛ na meka so bɛka ho asɛm na nso no deɛ wanka ho asɛm ne mum no so kɔɔyɛ no ɛkwan so deɛ na ɔde baayɛ sɛ ɔde factory baako asa adwuma baako afidadwuma baako aba Dormaa hɔ no mo a ɔba bɛboa ɔsiwe no tɔso menu asa miɛnsa kɔ de adwuma no ɛba Dormaa hɔ no nti no yɛda Nyankopɔn ase sɛ watumi ahwɛ ama adwuma aba Dormaa nti adwuma ba hɔ saa so deɛ ɛbɛboa ama mabunu no agyae Galamsey ne tu nti saa na tie deɛ ne adwuma no wɔde ba no mesrɛ sɛ ɔfa bi nkɔ Kyeremasu ɔnom na ɔmunya Galamsey ne tu sɛ adwuma kɔ Kyeremasu ɔnom ɛde a ɛbɛboa ma wɔn mo aba bɛyɛ adwuma no magya Galamsey ne tu nti sɛ nɛ yɛkɔ na sɛ adwuma ɔnom na sɛ ɔmo so ɔmo nyɛ Galamsey na ɔmo betu deɛ a na kyerɛ sɛ ɛho sɛ ɔboa pae na yɛ wɔnom na ɛtumi atu wɔnom ɛso ɛsa nti na Dormaahene nsɛm a ɔde to dwa ɛnso so ɛno no megye di sɛ kuromafoɔ no mom na ɔwɔ sɛ ɔno ɔmo hyia na kwantifi deɛ ɔkɔgyina ɔnom na atoto boɔ ba park no so a nkɔwie hwee kuromafoɔ no na wɔsɔ hwɛ na wɔto ne nsa de fa ɔmo nyinaa Galamseyfoɔ no nyinaa na ɛyawo a na sensmen hyɛ ɔmo bɔ de ɔmo de to abɔnten no keka nyinaa no ɔtumi bɛyi wɔnom ano na gyina kwantifi na atoto bi ma ne deɛ a na akɔ social media so na ayo sɛ ɔmo no ɔmo to ma ne social media so nti ho no yia no no so ɔde aba no nti na busuafoɔ Kyeremasu so nsɛm no sei ɛna asi akɔakɔsi ɛde afa nti esi yɛ no na Dormaahene ɛwɔ China nti no ɔmo ntumi anko n'anim afa nkɔto n'anim nti wɔn nso beduru yɛ no ɔde anu yie sɛ fata ɛnso so aba bibia yɛ kama nti na amaneɛ no sei ɛna esi ɛteɛ yɛde mu si hanom na ɛbrɛpɛ mu no yɛbɛsan ahyia na bibia akɔkɔ so aha ɛyɛ ADUMASA TV medin dia te sɛm hene kwaku makrao